Abusuafo makwaba eba Susan Media Toso. Enaso ya da fofora onyankopon de akyɛn. Ene aba bepiem ewo Kro Cape Coast ewo Central Mantamu Cape Coast Metropolitan Assembly no ase ene aba bepiem yi. Ya ba be wura kronim ni ahwese de insu kase a eda ho no etie sɛdeɛ Cape Coast Beach esitie sɛdeɛ kroni sitie sɛdeɛ mu akwan esitie sɛdeɛ emu dwumadie esitie yaba be wura Cape Coast die na ɔsɛ yɛntimi nkɔ enya hɔ abra yɛnkɔnkɔhwɛ sɛdeɛ ɛpo kɛseɛ no esitie ɛno nti monka yɛ ho na sɛdeɛ da yɛtu anamɔ no yɛwura Cape Coast baabia ne amuɛ ne akɔhoma na da bia yɛduru hɔ a yɛso yɛho baabia yɛbɛfa ɛno nti we yɛ episode 1 monka yɛ ho yentu sa anamoi me damwase
Because I was looking at my mom. So I brought my son. Why you there? You won't wear. I'm in your mom for Harbour. Oh, no. Mr. Baby, I'm